tutunasio amamre yetunjinio yamamre mumiensomuye asasi biara eni nuyagino pabrofre efri wasres enkudia ochiri kwae nipansu yedi etisa omebia ewona mamrenti ya mamre mumienso muye amamre yetutunasio amamre yetunjinio ya mamre mumienso muye aya tete beka sono na efri te kachre ebrana subio ewiee amansan monsori na yensem nkompo enhwe yachi yentoa nananom ewo nananom makrofo so nananom mamamfo so de nananom di jaye yenkonkofa yenosom yensone so na yenyi krogin mfrim yenwu so na yenyi muhu no so emfrim te abraso nana Adjei Sikapa odomankoma kire basa abrei matrase odomankoma bebo ade o kire me bebo ade amamre yetunasio amamre yetunjinio yamamre mumiensomuye odoman kuma kire matrase ne yebobo ade yebo crying kuno okuku bainbon anopa hima twenebu akodua ma homene soai twenebu akodua ma homene soai twenebu akodua ma homene soai odoman kuma ba ade abobore ba ade wo bode ban wo hene wo kirema wo esen wo kire kwawu kwabrafo di etire wo kodua twenebu ajan nkansa wo obua mani ampom wo kirema poma no odoman kuma kire mei mama me homene so tete ya shawahine ma enyeni wai siantme pra no preniani bre matakarine po adia de wo wiase ene ahinie eyetumi na ahinie so eba sunsumu a ohini bia woda atiasefo ene ensamanfo entem enti nananom niema edi gyae no na ohene bo ho ban kopem se ono so bekro na ohemfoforo abebo ho ban afei se wo man no ankasa ye penhira ye pemwa ene ade a nana ene asunsum ene asuma ene ensamanfo edi nkita ho egu nsa esra enkwa ene nkwa ho sama ye nti hunu ohina buno fi se ohene da atiasefo ene ensamanfo ntem ohine som atiasefo sa sumsunsum ana ya toya hinie no eso fise ahinie ya ade bia esombo kane no na yanim so obehwe emfantemam ene achim mamu no asantemam kwamam okuapemam akonwa bitwa na yakopra brantie bi ni ache no ye frɛ wo bi kura na bedi akonwa no a na odwane wo ba bi kura no otenkwankwa anuase na yedi ne motwom na ya che no ye be wiase ye kwai se etitire ne yakase ya kire wo hene ye ko kire ohene na ena ya nkire wo hene akonwa no to a wo ban se akantira nwam akuku dambe se enan enum ensia eduru ba bi kura nipa se du na wo mo pre akonwa ba akopre ebi wo krom so kokko mamu a wo benya bebrebe ahensam wo kwamam den ukọ achemamu a ukọ kotoku a wo mu ahensam eda ho wo ba achemabu akwanso so a wo benya ahensam ne bi wo na ukọ bosome so a ahensam etitemu ho
Uko okuapema mu a eno so apem ho. Wo ba santima mu so a buburija. Na akọ buruma mu so a ahensam ewo ho. Wo kọ enzima mam. Fantima mu so ene na yenka ahensam no sesi akodare manso baba yenten abeda yeso. Na ni nyina ne se amamre na yemfa nto ba bi a eda. Ene yira ebinum ayira wo mabakwasam. Ene nimu a ebi nsusu anim. Ene ebinum so omunim. Na omo gina wo nim no so ane ahonya wo manya ne nimde so ane omo di hotiri obi ahini etumi afiri ne nsam ba bi fo so de omo atam omo ankasa akodwa no ane omo di akwakoche omo di achefiri tetentre de na enen no mani abrese omo sa akwakope enti omo nso omo di akodwa no ma wo mu no ene omo agensrepe agimpebeku agentadua utunu a entu e de from nananom tumi entu Sisa obi okase ye de yesro efia sunsum ne baye ukodi hina ahwe ya ne yakum na na ba ko bedi ye wo wui enti akonwa ne ye dia ayi wo mu adia enso no mo jai dia ma afoforo bi no mo di obi so say me de me ko school me ye basri ni me ye methodist ni me ye Pentecost ntimi ni akonwa enti na fie wa akonwa ya de hie bi dia no na akodi nkrofo bi nsam nkrofo so benya daje ahwe akonwa no so ma akonwa na nyini na se enyini wie na nkopa akonwa na ani poro ba be ka ho empenimfo se ofamfo so ye ngwan no obi ofam ho no ye ngwan no ukwa no obi dimirika no obeso mu Mr. Papa King David me pa chaw me pasam do ya papa me pa wasa Mr. Wada Roma wo de nya bibia na me hia fi ho se ni pa obetwi atete no wontiminti mpanimfo se de ofam ho no wo wai na nya yie ofamfo ye nwai no ebinum so anya agidie akukuru wo makonwa de mankrofo bi se ye sra mo nhwe so ma yen na ye ni mema da chi se mema no adehie ni nyina ya sa ba gi akonwa wo mo gi ahweso aya wo mo hweso na wo mo de eye wo ma tonko sa de anda ne na asusumu adaye enne adehie na nyina wie ye pia konwa na so wo mo se ye mfa ma mo ne emfa ma mo kyera eti sa niema we nyina na akeka bomu a ama ne ahensem asori ba bi wo so a wo mo nyina ya adehie na ma ba nine na wo ye enti we di wie na oba pani na si di owia na oba na otoso na si ni abedi owia na oba otoso na so ebe wi ase no na ba ko a wote so no asa kire wono ani nua ba de na ba ye ohema se wo wupe na ohema ne pese ode ne ba esa abedi entuma nse ma me ku nya asefo no nko na atena akonwa no so saa na eye abra kwabra ane afofie ane akua ye bo asefo no de wo mutimi nya akonwa no binni wenum ne eniema aya akwansidie ewo ahenie mu anti wo ba kama mu a wo behunu saa niema no obi so a wo mfiri ba bia ne sika bia wo nti na wo de menta bebom dwa beka akamfo ofisa enya akan na bia ye eve eye ga eye krobo anase ye nuanom aka no a wo mudi agade enti no se beto a nya de se obi ko free ma me fam wo faniaba ma me dabi papa ne ma de oye panin be ma no obedi na jade eno de enya den atwa pe na so kra mpo wo baga mamu a wo benya bibi te saa ye dem preference da agafie aye madea eso no obi afiri nkyai osomagimadi wo kɔ esrem ene o mantifi no a ye di agade no a eno so atasi ayade wo man mu edi ahensam no ye ne ye difiri maame fam o wo ma difiri papa no fam o wo ba ye man mu a abeda ne ntokɔ bebre eti ye ba bedoso dosom ne ehunu ba bi amamre ahenie eda ene se de ahenie sitie ene ba bi ye de beto ama obi ate ne ho ase wotie tete dwumadie ya ye wie na pra konwa bi na nya ode a obeto ho ase na wapo ba bi atra afa wotie tete program yi na sa konwa bi so ye ode a na eyira a obewe akire akwan na waka kopewa de adi amamre ye tutu na sio amamre ye tunchilio yamamre momieso muya asade ye bekro no memfa we so na menchia eye owura
Yansen wo Ghana wo Cocoa Board wona wo yire medase papa loyalty kese menchiawo afa owura kodua wo GCB security coordinator wona Kanen Ghana Commercial Bank now GCB Bank wona ye security coordinator wo se menchia di asofo denchira di asofo nyina titru NANA AGYEI yawo oh ye denchira di aso hina ono anso ne denchira man adonten hine na menua ajos ya wakwa na ne yire bag ho nade watete de abobbo no ho ne ho odresse no oba wonima wuro bre wonima wo bre eno an so oba wa so owuro kosopino ajos kuntan wose menchia ne nua ya obugi we are filling station manager filling station de oboadua akotua na afa kede filling station yabugi ewieeee unia na echia wo na bema ata ono yire Joyce ene Ken Nancy ene Hajia mo spare parts dealers motor spare parts e wo Taifa Junction disabre mu tie ne na ye echia mo se tete na mo nya so se Tete beka so no na efri teka kire kwabra kwadu se and now me na me to say yeah na me wofo I want to say nema say ya mo twetwe and now me na me to say yeah na me wofo o hie ti say nema say ya mo twetwe and yeah me no ma be anasio yeah ne kradie poponio Adjei me no ma be anasio yeah ne kradie poponio yabo babra kwa musu babra akwasi boten aja na de no maja sa me ko na me tunimi ade asuma unu se haye se dwase ene mo kan kire atweneka fo so mo kan woni enkoy Ajabadie wuni wenu abusua so aduba fuwae akuna muhemensio yenyina yeba na dwumaye Ajabadie wuni wenu abusua so aduba fuwae akuna muhemensio yenyina yeba dwumaye woni sika mama ni bi mama no woni tuma mama ni bi somje mi broni mi broni amadwe mewu mama wo woni sika mama ni bi woni tuma mama ni bi mi broni mewu mama wo tiemio Ajos, when you never know, one was selected her life, and the mammy Sabre, yes, I see King David, a producer general, Wajina Konya, Sahe Ford, a fay, a pele photo, and Calvin, a fay junior, woman, Abom Chidom, Ami Tete, Jumedia Brewer, now, streaming live, our Facebook, Marin Feet, Peter Square, as I transit. And I'm waiting, I know we are team me and can say, easy water, yeah. Me and Cassa. I mean, see what do you now afa chief technician achu agbo afa NANA AGYEI Michael Ejare na woman ma eboy me streaming live ba ko atiemo amara fi say peace 104.3 FM Facebook na YouTube no despite media YouTube afa uko sikapa root culture baby amamra ne amane ewo na yekohwe amamra ebeka kire wo no uko sikapa root culture Facebook na YouTube no Sikapa Root Culture Foundation yatrase W01 Kojonti we a leader classic revivals Ghana Armed Forces Central Band ewieeee chiao tete
ena program yi eyenwie ne ne yebeto aso na ahensie se de kwa efa so si hene ane ohene ahemfu dibre se wei aha wei wa ha ahemfu nchine bi de dabi achi na watene nyina ase akonwa bi ato e wo ofie ewukrom wabusua mu ana akonwa bi dampan mo pre akonwa bi ho uhuru kotokrom fa kra wanhyem Adjei Sikapa root culture Baba consult ya niema ahenie ho kwankyere yanyi sika bebre ya gikakra bi na mom nya kwade bibia fa mamra ho bia no fa Adjei Sikapa root culture wo boye pa ye betumi akohwehwem ama wo akra wase yanya wabusua dua de abrew se ma ne kunya na wo amamwa na amamwa wo kodopon ani amapompoma ana amapoma be wo sapoma na sapoma ma na wo mu no ba ko ye kodwa ni kwabra hen ani kofi bo ahen with the way I can't my Jesse wa many no be any I can't my me what done many no be I can't my Jesse wa many no ha said Jason no so and you my friend and said Jassy Sabra na krawe dia him dia chance afuo and ya huro said ye tiani ya ka kutunu mubara no akete twa de kam say ya na enase na nyina ba befra na fa ye twa obi uwie o shonsa no a no obewie a wo ya bewie na no aka chense aso trase nhwe bi ngumbio na ba ma buso wonom so aye num nyina wonom wo jakakra wase wo hwie gu fom na wo hwie susu ano wo nsa no wo ye ne sa na abofom epo uwie no odi betwani na tem epo betwani ani asi ewuro kwase na ba konhoma epo mintua asumenya bi adida epua minto asumedidi obetimi bopu sabra ya twetwa bia me na be ni so no ye kanse hunu nko sabi ye kan kwase asem obi o de kapa no otisadwa ase wan ba se obaji ska waka cho so de tramincha woni da so obetua oka wotwetwa bi wie na aka krawa na se no no bo epua kofidawro wan fa mame ankam no ka wayiri kayiri wayiri kayiri was one for mame ankam no ka kwaka kariye was epua kofidawro was min sin swada esubari kotoda kanida se jasi adase ye akanuma kesi wa mani no bienu akanuma mini wadana mu amani Tete menchia eye nyame nipa wo kadabu adua taxi driver chia elder oti taya akwatia CSC ani boge bunyina mo akwatia na Adjei store owner keke niebe ye bibi no ena minga yabo Adjei ena minya yabo ahomate samiyam
Tete Jumadi ne Ashase no minu anu amowo US asabre mutie ya na mosahwe o Facebook Peace 104.3 FM Adjei Sikapa root culture. Yes, I am. Fampa bo abehia me. Na me na yi kira bosia. Na abakwasem wo se enipa bi ayira na abakwasem a na onim ba bi a ofiri bio na wayira na obi nso befa ono a na abakwasem no na wama ne bo abeye den na ono nso de aba abeye kese wonim se osofo panini bi si so o man yi mu a na yefre no osofo panini anochi a mota frɛ no komfo anochi no yefre no osofo panini anochi kwame anochi frempon osofo panini ebisi wo firi anwonamam anasa ayigbemam nanse kra enzima afo so se komfo anochi na se pa ya enzima ana okuaprimam kosoro mentemente wotra ofia awukugwa dawu achi ho asese awukugwa ankasa na ofire Abagazwe Arika wan krobya Odeye urika wan krobya Kara bakaswa Odeye yencho Enti konfano chikura hini fa no ofire enti yasha Adjei Sikapa root culture yesu bibi fa konfano chi ho a ye wuram kese ama yehwe sa hini fa kra ne konfano chi ofire nana mema aha wisi ya ade no nampacha wo to say yesu adum nyamna da roma nana no da roma no ye ya da nana no mase nyankopo ada roma asase ya mponyina moa ensu hodo atwa ho ahia ne bosompo ani ahum ne aham nana no mko tuntum ne nsamanfo ani nyankopo twadi ampo kakaka idi mu nti yenso ye ho ye so da pase ya mo akwa baba tete so ya duna nana wada roma osofo pani a wosi suo a wodi akom ebo asanteman mi akekere asanteman a ye nyina efre no komfo anochi ye de efre no sofo pani anochi ne din pa nkasa e de se ne din nyina yo nana da mase nana okofo anochi a mo kana sebno a ochichere asanteman ma asanteman abe asanteman no ni din ankasa de kwame Adjei frempon na anochi no ne papa ye friend ano na chino nso ye chipon kasa chino echire hwe and I don't see now woman na oba no na I say we going to tell me a shedding some na ya na bin muka say o ye dibubia eno ne ade na odifi asama ne sama bai so na we ye komfo anochi ne de ne ba ne papa ne nana anabusia pani anasa ne de anyi mi okofanochi enana na tisi arme na mi okofanochi ebusu apeni konfanochi asefo ni nyina woni ebusu apeni bacho you mi na mi ebusu apeni konfanochi ni krom na design ni kro pa wo firi mu ye fra wo san ye fra awukugwa bacho you na no wada roma ye finkra akwa awukugwa ahene fa ne ye fa ye bekwa kosi awukugwa ye ntwamfo ni nkyra atiefo yo mufa madina na mo ofa oyarfa mo afro bebo no ebure ofi ebure a ahwe ase obusuma ase tutu na ukomampon ufri mampon na ukoba monokrum manfi ufri manfi na uko ekropon ufi ekropon na uko ebru dawu udu dawa na ukugwa na ediso no awa nkasa ne komfo no chifri
But you hawk no fee. Yeah, the whole so I off for no more quite. A bit so free, I'm gonna mem. A bit so free, and Zema mem. Na ye Gusua Sikapa root culture, yaba. Yaba Monan, so near by you, Yabako, I'm gonna remember be free. Ya Conzima member be friend, where you're from Obiani, a tray, Biana, Obisuma Bontresa, when you come for not your one Bacasimbi. Now, you're the challenge not to a bontre. I'm a man for IT. You better card that was a penny of fair. Yo, Nana, Madam, yes, so you're true challenge. Edema, I'm gonna fall any Zema follow. Sir, Obiafa, ne Adjei Sikapa. I just talk about efri in the man as Sophia Munano. You know, Nisha. Now, I'm person near her baby, a Copalochi fee. Now, you say, I'm not Chino, the account she wore in the Mamma answer, you can't she wore. I'm a memoir. Now, you're near baby, a Copalochi free. Yo, Nana, better was a papa Perrier. Yo, Mr. Medamasi. Yo, Tete. Adjei Sikapa root culture ya wuram komfa noche efri da ya wo no kopem da wo de call de kra achi anaso otuira ye ye de nyina ebrem ye be fa nsem ni bi efra wukugwa ye be fa bi efra santemam ni yakopa bi nso afri anwonamam ni yakopa bi afri enzemamam edi ni ye che o se aya okra kasa aya cherepon kasa chaza cheno chaza hwe ano hwe Kwame Adjei anochi frimpon Adjei fo nyina momo nsam frimpon fo nyina momo nsam o say Tete beka so na free te kachre na Sikapa root culture ya wura mu akọ hunu se be ma bi bagana ne so tenten ne kase e bi ma da ani efra no asebu amamfi enti asebu fo no wo mase ani asebu amamfi beto wo man bi awa asebu mamu de na so na ho den ani ne mani yesem ti no obefa wo man ni nyina ma wo di nachi yenim ne maame asebu amamfi tu yira ya hunu ba bi ofa ye yenim ba bi yesie be ma tenten brane asebu enti asebu kro no besi ne se ohene ewu ya ana obi fra konwa no so a yeni abusu ekoyi akonwa no firi mu obi afra asebu ewudi bi eye bia no utimi di bi no nko anu wo man ye woda o man ga na mu a obi etimi di akonwa firi efie bia mu e wa asebu mam e ho benya abradu nkwa o wo nyina asom asebu manhene sa udi tete akira ubesua ne ma bebrebe ba na ende de eye ahensam ene se de ahenie enhyehyeye no ete e beka se traditional ruling system and chieftency structure nananum ya nhyehyeye eto ho ma ahenie ete ahenie no so ane hwe ya broni ba ya ono so ede ne nhyehyeye ye party sem no e baaye Sabre minim se minua Adjos woju ani na Adjos na adwuma wo yare se wona selected tetenwom no ema yen eye kobra kwadu enwuma bo ye nti Adjos no so oka production team no one eye Mr. Yawbugi no eye tete sabre ne friend guy name this is a guy name no eba yen na ba nickname eti konfa nochi yeguso ayeye ni hwehwemu na ye nananum twere bi fa ne hoto ho de na afa de eni ankasa ye tua na mon Sikapa root culture ba bia wabakwasem bi hye a opese ne ma no bi kura ye nhuru na mra bonte na amanfo nte na mo so ye nhuru ba bia mo gina awo de mo nananum bi ye ne ba bia mo so nei mo ba ye bia to aso a wo fre Sikapa root culture ye baba na ye ne aba be di djuma no ye ba ye wo research team
aye wiemu wa bakwasemu ni ade ya twetwe bebre egu ho wokọ eye suapomu abenfo professor fonom ne ade na ye de ye kwase ho ya kofa betwetwa bi hu mfonini e de ba betu wiase nyina mo bi hu se ampa aso aye kan tukọ Sikapa Root Culture Foundation YouTube wa ubonu sa sebu amamfi bo kese obie bo na no se no de ne ma awura mu asa ka atum wode dade bi wo fo besi ne obi antimi ntu wo trambo ba so keke kra na boba na amem sabe ne ntohwe ne bema babi egu ya kra ho kra twetokro ukoda draw asebu amamfisa be ne bema yi ani ne nkosua no aso mienu egu ho etuko Sikapa Root Culture Foundation a wo ba huru sa ne ma ni nyina wode ne nsa wura boom se ya na atum tokro na eda ho aboba akese mienu wo fa no de nsa tum tokro a na wode bo fritua de buroni kara castanet twe Tete will be try papa Sikapa Root Culture. Yes, I could fire mamrani and money number. I'm on for the Ghana phone, Madaruma. Obi a one will be on for Tayachi, the boy. Na yemfanyanchiri ba yebebeba ye nyina no dache na yenso yekọ na nkwada no so ba wo ma ba benya bi e de yiye se ana ya hwe ahensie ne ahenie anhyehyɛ ye tumidi e wo ahenie mu se wei e wo yachi wei yachi hwan ene ayi ma ye de ka sua dada se de ye ya ahenie ba ye abofo achi amanfo di ye wo mu bechichiri kro ye benya di krofo ma ebinum pa won ho kwachichiri won kro e ma ye di won si tututua no ye benya wo hempani anase wo hempon e de ade ya ye ni nyina na fe ne ye beba na ye wo omanhene ye wo brempon ye wo di kro ye wo enkonyasofo e beka say the wings the division the paramount chief and ye wo ken ankasa enso e wo ho wo ba man mu a ken e wo ha aya asante ne wo ye ken and was our paramonsis a mine as to say mampong mine asante dwabe mine bekwai mine kokofu mine edweso mine nom omunyina na ofeso mine nom ehya sante ase a omunyina akosum sikadwa na amanyene no nso ewo wo mabre mpon ye ba behwe ni nyina da ene ye dikrofo ne ade ye behwe structure no wo mu ye disi wo se de ha Ghana ye wo omampani trase wo na trankonwafo chief of staff and na trankonwafo ai friend no say cabinet a wo mu trase na eno akire ye sa papa mu a ye beba benya judiciary ne nya legislature eye parliament ye benya emra wo ma ye mra ho adwuma temuafo no judiciary ne sa ba benya ye sentwerefo ya yeso ye bodawuro ne ade kire na no hihye wenum nyina de to ho eno na buroni ba ya won so behwe so a wode akikire eye ne de Busa Tete was in a name of life efri Dubai Rasco Yetia aya nana pra Adjei Samu ono ani kushia ahine na wadi kushia ni nana pra Adjei Samu dase bre ya dase papa nyame ya aduma ye beko asin kushia ye kwa kohwe niema bi na Sikapa Root Culture ye de ato abontene ye nyere yesua adesua ewo asin kushia yie ahuna bobrim Adjei Samu aya asikushia ehene no o seye ahini ede oyinke to bia su di ho
Rasco Asare was saying Nana me your life every Rasco fashion Bawe 0 Nana Nyankopon Sha Nana Adjei Sikapa was I'm 0 QS was ye Nyankopon na de Nana Adjei Sikapa becha Ghana for eti wone wo memon for no dom no monko so my Piero or so e wo Kumase Angloga was in NANA AGYEI show no dodo kwa me na ba was amamre de na say ya yira ye besa kofa ewe yenchi Obed Kobi was na me pesa program we do me life efri kejeji aya sene east ana sene epoye mansinimu kwaku afriye anso so ewo akwete man obe Iran clinic was kwaku afriye midi no mafriye ne ewo Peace FM so bra mi Tete program we William Samani was adwumaden ne adwuma sonko ena NANA AGYEI Sikapa makwa fa bayi Ivan Sly was me your life every barga no ha udru barga hono nananom frafrafo de no wotra borga kakra bi pe na afi wakokosi na vrongo eno kasina nankana na vropio kukula ni chana nom omo so ewo ho omo ewo omo agro bi wo ho ede yie omo di agro sa na ma ne sa na ma ne do omo sa betu omo kom na chese wodi agro amana ya fentu opew tete brano ne enye lai ne ye fansa betu mi kom ejaba ukwa afam no ya kra ane hwehwem na yom pranom Paulina Safua was saying Yankupon Shroud and NANA AGYEI Sikapa US America man America and entry. Wow, Nana why you nina David Owusu was saying Nana you are so no obeso odyssey onu bebrebe good. You see if a Folabi was a major life Nana ewo Dubai Ejumapa and despite media more cofabe to Peace FM so mu money yo Kwaku Emmanuel osenana mi wo Italy na mi Tete ana ma wie kra Lucy was wow nana why you nyina na me your life efri Italy Ebrana so tete dwumadie na waso eguso no na yenhwe ansa na ye benya enkuroto abia benya adikurofo no ne ade no ye di ka kyerem dada na da pamienu etwam no na ye ka ni nyina da ye kyerem se obofu pani no agikyere enkuro no a na odi nipa akototo ano na je do na edi kuro no so ni aba benya odi kuro na yenhwe de ma ekuro bi eye kuro ana oman bi eye oman ansa na oman bi be ye oman ana kuro be ye kuro no na ebia de edi nkan awo bi atufiri baabi aba ba kam ho eniema etu nipa asetete mo mu firi baabi o mu te ekotra baabi ekotra ho tra foforo panisi mofoforo anase ekoka edom ho ani wo mu chichiri kuro no ebi eyekom ekom timi ba baabi na etu nipa na se na wo makope baabi foforo atra ebi eye odoma nkoma ato yire nchemu nsem emframa bi timi bo a wo mu nte ase ediewu ebi eye nsuo bi timi to kese na yira fa wo mu na nanom tetebre na omu sa no ma firi sa asase ne so omu gidi samusuo ewo so ebi nso won so ayade bi tim besi ho na nipa wuwuo nom ne ade na eno nso so omu agya sa asase ne ho omu yi musuo na oman sofo panini ka kirom se ha se na asie na ye ho hwenye yi a na omu agya asase ne ho eto omu timi ko no ma kodom obi badika kan tete program yi so se akamfo enkrabata ba ko ye dankyirafo sei ne from adawu obi onim dankyira be omi adawufo e de from adawu dankyira fentemfrema omo ne so no na omo betena enkyira ene nkyirafo ye ba ko no
anom ka se ya dan ona dan se enkyerafo ana obenya edi no dankyira nanso kura kyerei dankyirafo no se tu free enkyira eja nkyerafo man ho ba wo mu emom ko kyekyere wo mu ankasa eman ewo abankase so eye adanse ben adanse jakubu anase adanse jakubu aboabo ene akrokre entemo eti sa nipa yi ebetena kuro no so a baabi wo ha wo mu nyina ka bom ebu oman no baabi wo nso anu ma beye oman no asomfo na kuro dada no akire wo mu sese maba ya gima wa atu eti se mo hwe asuo ya dawo ya chi wa asase ya dawo no mo nso mo nkotena ho na mo nkyekere mo man na wo mu nso akotena ho no wo mu nso akyekere wo mu man na no nso abeye kuro na mo mba abesom eye kuro dada no a mo beto ye no ohene na owo mu no eti sa nkrotuo no ebekeka bo mu a na kuro dada no mu pani na oye ohene no na ono o ma be frɛ no oman nkrotuo no ya be frɛ no oman edi ohene oda o ma no eye oman ahene anaso oman ni nyina ahene sa uba ba bi te sɛ ba bi so so a tete na nananum di akon no na be hwɛ baakofo won na di animu won ne dom wo mu koji asase wei no makoji asase wei wo mu koji kuro wei no makoji kuro wei edi sɛ nkro ni nyina be hyɛ ase na ono abeye oman ehene edu so hwe na nanum ahemfo wo mu tumi no a ehye ase efiri oman hene senka uhwe mu dia ye wo king abrofo kasem no yesa fra na emperor chere wa chekere aman bebre eti wo king a won dia seven fan sa Ghana nyina on da no eti ono no dia na eye aman akeka bom bebre nations anase beka say state akeka bom ani aba benya nation na oda no no yo hene eti ono ya ohempopro anase ohempon ya na state bia so wona hene eti za state no e de ne aman hene oyo man sa anya broni ana otete emfante bobore fantefo ntem ana nka fantefo nyina ka bo mu enya ohene baako pa anka emfante eye kingdom kese nanso nam se broni bebe wo mu na broni no onim de wo penti no wotete emfantefo ne ntem ti benya abura yebenya kumfi yebenya enyan yebenya gomwa anum ne ade na akwa abura kora so a ahini ne doso da sibre ko ebu awisi ono abiase dominance oye manhire wo ho oye bobor fante ye wo eye abura manhire a ono so abakrampa ono so oye bobor fante ye wo kwaman kase manhire a ono wo eye ayaldo ono so oye manhire ye wo asebu man a wo so oye manhire okatachie amamfi ono so yobanhire edum so wi mu a emutiti bebre na oba ba bi te se asante a wo mu wo asante ni otumfo otia banwa so ate wo se ya aman na kase no nyina san ekosom no afane se wona wo nyina eti ye wo asante mampon ye wo bekwai ye wo dwaben ye wo dweso asante enkurakura no obekura bebro amanhene ekobese aduosienum de kwa aduoson about 70 or 65 paramonses eti amanhene no nso so adi nkroto no bi ahyehye ahemfo no bi nsa edor de hye o mu nsa a bia na nkro bese edu sa aduonum sa aduasa no wayi na ohene baako anso edasa nkroto no ano sa ohene no onye omanhene onye paramount na mom oba som paramount chief no anasa omanhene no enti ono bedane obrempon anasa divisional chief enti yabaka se divisional chief ukoda nchirama mu seya odafo bo amponsem ane ohempopro e woda nchirama ni nyina so na wayire divisional chief enti ukọ baabi ti say the nchirade aso a wone adontehere emma eye the nchiraman enti di aso man na nkasa nso so ekura nkroto a wo mu so besom eye di aso hene
na dia so yene so ewie a ode aba besom odefo bomb pozimti ha dia so yene be divisional chief na efri divisional chief na chi a enkuro maako maako e wo no so yeyiyi ahemfo a wo mu de da saa enkuro no ano wo mu de from se wo mu di nkuro no so adikurofo odikuro womu a ekoma womu koto anipa bi awo omayi mu ma omutimi ne womu kotraye koka wo ho kochichiri kuro no ebi ane bema bi a wosi so ane efra no otele wo so ntidi efra no otele na nidi no yakoro faso ebeka na atara cha nidi ankasa de na fenam na osunti no ne efra no okese fenam anaza otele fram edi yakoro fa di no so corrupto ne ye no atara fenam otena eya afram plains se de bia na meka no na ne ho oden odi mensam enti asantin krotuo ni bi a obi aduanafo ane nsuta eka bom ama kwaw bukuruwa kwani kwawfo ni bi aso ka wo mo wo tusa e wa tara so na enam se sonsoro tonkra ni mu a oto apiti ana obaako so ekofri dom mu a wo free adomfra wonti atara presu bia anya yie edi ne nkrofo no bebre wuyi ebi nso dwane twa asuo frawo edi atara de abakwasam bi kire se oto asuo frawo mu a ya ehunu bi onsuo fa no edi ne nkrofo no tutu ye no wom koduru kuro bi awo eye woti mantam ne mu na enipa bi wo ho a wom koto wo mu na wom traye no bi sa na mo firi hene wom so ye free atara asefo na de hye ne ye eno bi ei atara de se de wote no onye ni paketo na de mo magya mu kuro ho aba betra no se asemo ato yen awa afram place wo no ye kase ye kan nyina nye yenti ye beka ne ye gyabi eno om frɛ kuro no se ka na gyabi ani ka gyabi enti edi fnam na ba ya ahini din a da ka gyabi akonwa ho a ka gyabi hin kura ne ye frɛ no nana akompi fnam enti se wenum nyina na kekabo ma ne ebenya oman na oman no so anya ne nkrotuo nti oman hene wo ho na wayi na hemfo divisional chiefs a wo mo so ye from se obrempon no ye benya free pon na so no kire adekese ana obre ba bi kire se bema kase anasa bema pon ebi so kire se bema ono de ogina ho a ye de gira bibia no a eyeyie na de ebre wo man mu eyesika akọ enti obrempon anasa bema kase na ye de no agina anasa bema pon bema kase bema pon no ye de na agina enkuro no bebre so san hye nase na de wom ne oman yire esai kire oman ni nyina won san kire wo hemfoforo bia o san kire oman ni nyina etisa yeyi obisa onkonko ye bia yemfa ne se achimabu akwa hina obesu akire achimabu akwa man ni nyina brempon mu hye achimabu akwa ase nyina da ebeba na wo swai akire wo mu ene mochema nyina na se ne division anansa ne nkorabata bi eto a na yesi susu a sa division chief ana wo brempon no ono so twa akire ne manfo na wo mu hye na se ne wi a oba be swai ade akire ohempon a o man hiro hye na se no oh we need the structure mamu ni hye se de nananom eye no enti o man hini so akire ne man na obrempon so aswai ade akire o man hini na odi kuro no so a yeyi no ma oda kuro ano no ono so ba be swai akire eye obrempon anase divisional chief a wo hye na se wo ma ni kuro a wo kwa akodi so no na aya ahinie no so de ewo mu nie ahemfo ni nyina say yiyi de friend say wings ahemfo a obi enkonwasofo aduo mu ebu man to man hene won wings eti obi ha bia o ye divisional chief a wo nkrohya na se na ya wabo aya chieftency wing title
aya ahenie mu abodi bi di amano se bi adankyiraman nyina no woni ya dontenhene se de dankyiraman aya di asohene ye wo ma dontenhene no enti se dankyira trase a de oye na dontenhene wodi dom tenten anim kosa no aya di aso enti omanhene no so yiyi sa ne wings ansa na abo omanhene na himfie so a ya benya jasefo a wo mu so de wo mu tisa himfie wa wo mu so akire ye baba ye no so enti ahini nhihye na me kira na fe ye kira akopim se akonwa no beto afa na de mo pepa na ye besua de wo mu no kwa fa so si hene wan na tibi di hene ma na ye yie no ya hwani nyina na fe enkonwa na dampan wo oman yi mu no ye tutu bebre ho na mon e de bia to de da na amamra ye na dwuma na asomdua bagana afa adikrofo no so kosua kira abrempon no so eyi won wings womom no omubu man kontre akwam ene ankobia chidom enom ne ade nifa ene benkum eka ne ho enti divisional chiefs awo ni kontre ne akwam wo ho oman no so wo ni kontre ne akwam wo ho ebia ne divisional chief bi ena ye ni kontre anase na kwam afei adikrofo na omudi nkro nketo aso no ono nko antimi nchichiri kro no enti memfa ne se yemfa ne zampamche wo ani diem se esuahia dikro ne yayi no a esuahia dikro nso kro na mu no oyi mpanimfo no bi kan ho a bi ye kontinene obayi esuahia kontinene no ayi esuahia chidomhene esuahia nkobia hene aka no nti so komu a we structure na obenso dikro ewo wings ana obrempon no a ono so nkro no ohweso de kosom omanhene no so ewo wings a wayi wo mu edi bia esuahia hene asam ka mpamche wani diem mere toto ho aka asam ekosom confident hena ono no bia na confident hena so bo esuahia dikro se woni ni container edi edida ehihye saa omanhene etimi yi division 4 no bi ede wo mu ye ne wing ena division 4 so yi edikrofo eye sub chiefs no bi so aye ne wings na sub chiefs so ayi ne elders empanifo no muti kromo no bi aye ne wings na de wo mni se o mu nyina so ohini bia obedi akonwa bia no e wa kama mama mre kwazo oswai se wakonwa no so se so uswai ohini bia no wa wonswai ohina wonswai wonye ohini mpamchew enti yanko onyotofo hene na nakwamia mpedu ho na nakwamia mpedu so wonsom na womwade ye dre de ye jemu de ama nyotofo hene na nakwamia mpedu obo niba yanko na bra na kwamia mpedie we bi so mi mo vacancy se mo ai ena mambo ya kume odo meja ni obi bo do bela sege we ti ami awe ena dia nya tele so yi wale wale aba grupe we ti anji we ti akwe eni try
odu point to akɔhwe asantemam na nanom na gye asantemam ma yɛn na so na de owu afɔndomum tum ne antwi obi amamfi obiri yabo a ose tutu odi ahenkan opoku arekatachie Nana kwami ampedu ntofo hine wa kani nyina abakwasem asante ahindi abakwasem no na wahyehe efri we so besi we so enwemo he no obo ya eye na asante hine eye nana osai agema prempe ade frɛ no kwami a okiritwie asante fo frɛ no okiritwie eye na okiresebo o mano nana sefri na ko ye nana ti nana kwami ampedu nana na da no so no enya ne nana bi ne yede no to no enya akonwa bi na odi no wo bomam oyade hye mom de nanso nana sante hine kwa me fitwie ebra obo onwum yi ade ye nkaye na oje asante mansi ho opimso na satu a odi kan na chi ena nana pokuware a odi kan ye frane katachie enso ba ye na chi ena nana kusi a obu adum enso bedi asante so afi nana se kwadwa woko awia ebeto asante manso ema nana se kwa me aso so ebai no de ekirei osan efri akonwa no so afi pokufo fie aso so ebai won de ye de tra akonwa no so aboso me kakra bi na owuye esa Adjei Sikapa ho afi asante ebenya nana osetutu kwame asibebonsu na dodo afa ta frɛ no osebonsu penini na se osebonsu penini ani ebenya nana oseya wakoto na chi ana nana kwakudi odi kan ona de frɛ no nana agyema Adjei Sikapa soso onu bedi akonwa na chi ana nana kofika kariba ya ye friends o che mpokwa na chi ana nana mensa bonsu ai ne friend bonsu kuma onu so obetra asante adwa so na fe nana kwakudi otoso mienu na dodo afa ta friend kwakudi kuma ono obedi akonwa no adaduanan pe 40 days ana onu so okoye na chi ana nana prempo di kan eba ye ma abrofo eye sagranti ko asante ene abrofo ko ye no wo mo eche woni ahemfo na ya asanto anom eko eye Seychelles Island echire wosa bai na wo mo frɛ no ka abrofo no se frɛ no Kumase hene na so asante fo ka se pe ade se nana sante hene okoye na nana osetutu agema prempo toso mienu enso bedi na ade na chi ana nana pokuwara otoso mienu katachie ono so ebedi ade na katachie chi ana otumfo setutu abebio asa abre wote asante adwa so no ono so ote so na nampadu keka we num nyina ana ompo na nampadu abodin sa wo efiri na ekro no wo ye nana enyontofo hene ye de amawo Osofu Kofi Asare was saying na me your life free better prayer ministry amasamai na Adjei Sikapa kodie twendas of aka koso a na kire ye ohima mercy ofori osi aboko bi mi tie we ni kire papa na de na Adjei Sikapa de miako amamre school ni abakwasem school tie philosopher Sudan kwa was saying na wa ye ni nyina me your life e wo akwete man George Ba was Nana Agye wo ya de dodo na
mintimi nya wo hwe e wo Facebook na me hwe wo efri abose o kan Sibu da ko wasi adwuma papa na wo ye NANA AGYEI Sikapa wo ne odom no ye bom abaso idi adamu mola Ozi NANA AGYEI wa na wo no amadana ayemeda na mitie efri Libya bomba no na metie e wo Libya na so bebe ma misuro wu ne bobra e wo bomba no mo piafo etuetu a ye ma adamiri fadue Ebeneza Kwame the brain Ozi na me your life for a wutu breku on person who say nipa be na di ka betra Ghana kane I want to know which people settled Ghana first ya Ghana yo nya Sudanic Empire old Ghana Empire no waka ye Ghana etim zeti Odifo Andrews True Faith Church Kaswa Semenshia Road Masalachi Odifo Naminipa Boajuma Fango Srani ye Juma Prophet Daniel Ensuji Abo Apostle Prayer Center Olebu Agbajina Fa Engosrani ye Juma Mr. Man 37 Trotro Station Edi amibebo ya me dedo Ablekuma post office down edi wo otie aya Tete Oje friend na Adjei Ode bakasa because my na yaka 8,888 ampem wotwe aha wotwe ade wotwe enwotwe obati apem atwe aha wotwe ebura atwe enu atwe because so osre aka kana na ye wo mu de Paul G Peace from the no size we wo Dubai and I'm sure one NANA AGYEI Sikapa Dubai for nyina mo bye ka kire ode no ho ode hye your life every new and be ase man Nana money yo Nana kwaku yi adom wow and now mama te amamra ni abakwasem ase me wo pristia Besra Ghana force mu nyina mo mebo Sikapa root culture na ye baby a abakwasem ni amamra hye bia no ye nkofamra enye akama mu nko omayi benkum nifa ane bibia ti yesumi live on Facebook Peace 104.3 FM and afei despite media YouTube wa benya Sikapa root culture foundation enzo eka ho na beka we nyina no de wo mu ba konso enie yewie ahindie structure ne yesan yi ema yeyi ema aye from say ohema no ye fafiri ohene emu na ye de ma beso bibia so a na eteza ekọ eye bidie enti onini no ye ohene ana obidie no ye ohene ma enti so ba akamfo di mu a obati ejapoma na je Japan no obati poma na je opon obati sapoma na je sapon obati echampoma na je champon obati frempoma na je frempon enso I don't know enti ohema na ye friend ohene ma ye de ma no esoso na ohema no won de tu ohene ani mpanimfofo enti won de ohene hia mo bia no kono enti ohema bia friend ohene maame amamra kwanso no ejina aba aka mamu a ohima na yi ohene se wei ana migidi se onu minufo ano a wonka me na me no ebebu o man yebedu ahinsie no mu a yebeba ba kyekire we nyina mu enti ahene structure na sa ohima wo ho enti o man ni yire hima obrempon aye divisional chief aso yire hima afa sub chief odikro onso eyire hima na wings aye yi wo mu konwasofo no yetimi so yi wo mu hima wo ho edu ba kokwa ukonti hima abene chidom hima abriu nifa hima to ko ba bia no so yenyane nyina bi e wo ho
na asembia akire so a ye tusu se ema na tibi tufu yiye na ema wo abadaye wo na kora niema nipa bia ba wiase a oba na kora wo enti se ye ti ekuya na ba wo ba kora sika ne de mama ema foto samfo enti se ema na ye treasurer ana se cashier ekuo bia ba ema na kora sika bia no ye bu akonta ya ensi ne mu what sort of class a member the race castle mpacho due eti amadi omutimi kura die pa yie sa de nyame ye wo mutini pansa na beba wiase no oba kura de sidan won yam na wakura bosome nkron ansa ene wapie aba abontre e ya kyede nyame de mama eti ema wo tumi bia e wo wiase nipa nyina so a eno e ya huntasem eti ne yesu ohima wo hene gi afutuo efri ohima odi na nanum ahemfo na mato mahema to aguo muto nsase ade madi uko ba bi so ado afreda na ahema ye nko aba ene ehunu wo hema no na sa ahemfo no shame ohima kra ho na akọ no gi afutuo ene obedi akonwa so na mohema so ene oba bedi akonwa eti sa ne ma we nyina ye nhye no so e ya mamre na wante ase a pacha ubabam na bibi a wonti ase so ubisa e be twere de ato de enim no ye be yiwa no de enim eso so no ye be kwako bisa ye abrewa enti edi asem ana yire ne enyamu adwene ye pasem bi mu pomasi bra ye kwako hunu abrewa ye nkase ko hunu akokora ye kwako hunu abrewa enti na nipa bia wo ba wiase a emfa wo maame a odo ba wiase ni agro emfa yire ni agro na emfa ema ankasa so eni agro wo de madi agro adi ayewo wo na sika do so sen wo na wani ate sen wo na anim nyansa sen wo na wa japade sen wo pew wo mpew ye heme yase ana emana amai kwan se sha ye show mase no yen fa akasiye ne maniye no e de yen kukuroko nanso wo te se hwan kra na se bi ona nanu misramika o ahim popra wo mamu nyina na nanu madaro ma mibisa masam hwan na mu nkotodwa sa na okore yire nim ana na jira tinti ya na no yire ye president Nana Akufo-Addo onu kra no ko mama Rebecca nim a obunkotodwa ansa no akọ eye huntasem na nyame de mama eti buma asema mi kesa wo se meboa ye ma mpani ya dada fo wo mde wo ma chapa wo mo nimde President JJ Rawlings na credo ajuma nana former president Adjei Sikapa mama Tess former president JDM mama Lodina wo munyina bu nkotodwe e wo ba enu ansa de akọ metuyi mi bubi wo bubi onu su bubi fabuo mama eti ohema wo de tu ohenefo na o twese de ye bai afena me be kire sa akonwa ne towie ana ohene bi ni ho a ekwa ye faso esi ohene odikuro enkonwa sofo abrempon ene amanhene kwa faso si akonwa ene wo ma die yie ya bia ye tetefo na tum 0302 25 7900 0302 25 7901 na onso aba na ye din komo hello bato na kasai boko bato na kasai yo ajani mo ofanko beria me kasabro ofanko beria yo wadaro ma tete no waduru so no momento me buase na minima se me mako na watena se man nana na adentina unye wa yi wonke pese me metobi ye guso ya nkrata ya twere books ya magazine ya niema bebre na ya pa na se ya pa uni bibi me fira sante mampon asem mi ni mo pa sem ya konya wo mampon yefio na otumfo so ya konya wo tese ye na nanu ntimi amfa ye nwuram turu am yanko ndi asese yenchi ya yira but mampon yefio de ya konya no obi te so but enipa no kwatra so kwatra no mu edoze o msi yefio na de ni finti ya me fa ya de na ade se efio so ade se kristosun ti obi ampese o akofisi na o kwakoji akunwa no ko me na nanu yira ho na no mo tete
Hello? Abacho yetiao. Na the American say, since me ba, we betting here, mamma, that is the American call or 2 for ya ko ifiri bi. Because me na na friend kwa na kwamra mafo. Ah, said me church le mo no. Odi kuro. Wonko oman ne ho. Odi kuro mpanimfo na we ya na wings no. So odi kuro bi continue na ope ohempo na hu na obesi odi kuro so. Na odi kuro de na kwa akosi obrempon eye divisional chief so. Na divisional chief re de na ko paramount chief oman ne ho. Wontimi free prekopa say me ko otumfo. I said the say kwai me fa so afedro ai oba asante ankonwasem ni mu a ye wo eniema bi a ye friend se fakuo na wo da man kama se me wi acheche ma se wi a na mampo hin odi ka be di so ne wo him odi ka be di so no na de se o so no na wa ka ma no ate se se ade also ye da sebre wo se bonsu otoso mienu mampa akonwa ne ye friend amani ampon akonwa awo mo na ne kontonchi na mamponfo ye bretufo wo mo nyina mo pani a wodi kan a wodi wo manim no ye fra no nana kodwo fori ye fra no adanse kodwo fori a wo so krobonche a wo free adanse ayase abai ahensan asokwa anase oboase junction etia wo mo di pani na wodi kan no na sefo bi ane kontase na sefo bi ane fa kontase no na sefo bi ane kwawu abele iti sambre tufo ewo oman mu no wo mu pani pa wodi kan eno no wo bedru mampon so oman a eye pon wo ban kase de odi ka di ade no ma hwe na me de abrewate okay mate so that say papa bye bye piao hello Nana Agye. Pacho wana kasa yi You pay me of Adam Park Pacho yetio. Okay. Nana, what can you be? Let's say I do proof. I need one ticket. What can you say now? But also, man, you will learn. And Sana on Pakuna Catcher or mine. I want you a chairman. No, then they are champion. Or chairman, I onipa bia. Ono na nana ohene kasafa ochiame so ohene enkasa din ohene kasa mako nkasa ntentem enti amanfo nche da nte asem no mfiri ohene no na mom omdi kosi chiame so abakwasam kire se abra nana no ba danse no ohene bi sori ya na efre no awurade basa na awurade basa no na ede sa eniema we ba ya na utimi nkonanim. These are the funny chairmen. And I've chairman near friend chairman and Frane. Eti eno na atra wa besi na ese se wo pasam akatre Radibasa aye buru se Nyankopon no a na dia fa o chairman Frane so tie se o pasam akatre Nyankopon eti pacho me pacho wo ya me pacho say di o chairman no e de ne ba what bisa question that's a net chairman ya de babra why say ye di chairman no bae no babra na mom chairman de nim se ono na ohene kasa fa ne so ohene kra no fom a ono otretre ohene asem no oye nipa bi a ye penipa nyansafo badwem bade onim kasa ana no ate say something ni benya chairman akoto hello na am ya da yo hello Nana bacho wana akasai kare kodi ni yo bacho yetio abi prefi tabeso number 2 ago semefre o ashantereje tabeso na akrondi ya bedadodo tabeso tabe number 2 no ayen nsuo di so nsuo di tabe nsuo tabe what is subia na nsuo afram so ofen so number 1 and number 2 yo yetio number 2 okay nana me busate kontihire ene odukuro hana yepani ana ahiri so na ewoye na nanu ayi musere na akate bu ana mema ne fie ni ama obi abedi esi ana kodi ba bia ya busare ya se pere no mo se ya ma mo ye ma ya busare kontin no mo so eni wo hene no ana sera ama busare ya ti ati enti no kontin ne da odukuro no hana yepani wo ikuro no sa yo ya dasi kontin de ono okobo odikuro no so odikuro na yi na hemfo ne wings a woni kontin na okobo ne so obrempo bi yiri wings lo di kontin okobo no so oman yi ni yiri kontin okobo oman yi ne so edi kontin de
ono no ye kroniti ono kura kroniti ana akwam kontre ni akwam edi kontini nche wo hene no edi sa akonwa no ya wodi ampa na yesi ye bo kontra ma wo na chese ye ji wafra konwa no ye ji wafra konwa no hello good afternoon ya jawo hey yeah memo ha nana ya okudonto thank you nana me bato me kasofi koforia ye fa me Willie J Plumbing West koforia yo ye ti Willie nana na me to me question kaka me pese bi tan say ahimfie so hene eba bedwamu a ne eya oba ebe tumankwa hene oba eba be hwehwe se ebi atumi bi unse ya no di nyira bi ku ni kom that's nyenya o say I don't know eya na ekire sei ne den ne ya ohunti a otimi be fa bedwamu be ya sana ohene apia su dem second ohene ntuma otutu no eye den a yentimi nya obi a obetima tutu bi na yenya obi so otutu bi so a ye manipa ni koyi anase ohene ne mum na be tata ne ntuma a odi beba bedwam medase nana eso ya dase nananum ewo structure amamu nhyehyeye tete brana ne yakoko no ansa na ohene kura betu ni nan se okoko no obi ekotwa kwanye ono ne yefra ne se twafo ohene na otwa kwa ni wi a yama enkrofo bi akospy ahwe se ehoye obetimi akọ wo mo so ne akwansrafo ya benya akwansrafo ohene ene yenko ede ohene ba betrasia ya wonipa ba be spy ni nyina awuru se entomanom ne ade ho no nyaade a obi ekura ekunini ntoma bi kwa santemam a ya ma utumi antimi hye sika mpaboa sika kompaboa da bi bra otumfo no jide bia ohene bia ya ma ne sa tumi no de enti ni nyina no wo de prapra kwa mbehwe ansampo no ohene kura pie enti tora bi kura ohene baba no na ne ntoma efra no no eye ntoma huru bia enye chenchere bia di fisa da no ntoma pie ho no enye ntoma gro ntoma wa to ohene baba be so address simple. Hello. Nana Adjei Sikapa. Bacho wana kasai. Nana unu ya ketewa kofi to mesini. Yo kofi bacho yetiao. Nana nyame asomje nkan. Anka wonso ene wabushe nyina. Medasi. Nana me frefi awoshi. Adama ami. Adafo nyina kuro we won kan. Ya frosi awoshi adama ami. Adama ami. Hai. Nana waka sembia na de bia mi ka me na fofo ne mebusu afo njimentum. Wo si osofu penin anoti. Ame pa cho sa na wo kan ye. Osofu penin anoti ane. Medasi. We de mi bu ni so yo osofu. Enti enne waka to masem ade bia mi kan so. Ne mo mi won sem ba ko mienu bia mi bisa. Ati mi gbara ba onyo konfo yo osofu. Na wo kan bibi se ensem bia ye nim na ya ye musa asem bia ye ha me ba ko pa ye. Wo kwa yemfi a ye franko ofo bi se adumfo. Me pa so ye mfanti mu ye kan adumfo a me pese wo kire kire mu ma me kakra. Enana wo twi me frɛ ya me kan tangari no bi frɛ ye ama ye mu se tangari se ni din mfanti kasem ye frɛ ne se abura ekutu. Ano abua me papa ene me nimu da enti me frɛ wo me papa so kan se bi kire me ye me be si enasem wo kan so me papa ka kire me se asin manso titino ana akokon wo no enipa dom bi eba asin manso ohino no ase no ka kire o mo ne tia me ne se on fa sa ankrofo no nko babia aya edua no defa efo no esu no ndim papa ma me ti ase se na fosu aya ka no enye fosu ne yefre no ne mu yefre ne se efo su ne ne ababa ye fosu o ye nyina ye ka fosu no wow ana also akire ade ase manso fo no se si aya ka sei fosu asun ase manso ebida wo kan se sa wo ne ba no mkotiti wo nkuro no a eya wo mbe som ekuruman fo no eno so esima sam wa papa ka kire me no so na mo man na me wi mfi bi mu no adumfo awa himfie no wo aduma ane sei na nyame nka wo ti mate ewate adumfo wo mo aduma ane sei brana aye ebre sabre Kwadwo Hansen ba awono na sabre oba betrasie aboa na drive time no wahye ho ne ma ama Mickey the triple darling Dr. Amwa wo Kolebu Teaching Hospital GU unit na NKBK Afro Fashion
car price one magical hotel the divi mu ya ma ha nwumre yenim say wo Tete and na me de aseda sonko kra ma ahuna bobrim pra agensemu asinkuhia hene aya orenchen man hene ahuna bobrim ohene mo apiafo ene de wo ye na me fa sedama wo mabo ame ba kofo nkyere damfo ensakro efa ade fo mo a enye yie na me sa kọ aya okay 101.7 abeku okwanso jojo obi semasem bi na ukọ nso a unsabeka na Adjei Sikapa na de nyina no ko YouTube Despite Media and as Sikapa Root Culture Foundation okwa na Facebook Sikapa Root Culture unsa ebeka nyina me da atwa agbo chief technician ase de waye nyina de bra mu nyina na daroma na afei eye Peter Square atiemo wo mu so na ewo social media no so Facebook I streaming live and YouTube ni nyina wo mu a na ne titu eye mema Kevin Hayford opele photo any junior dem producer general eye King David evangelist osofu pania na bodu say eye fufuo ne ho fese achem Nebom Sabre eye Kojo Hansen Sika Jumfo awo di sika di adwinie pokwa kawai friend pokwa papa bi ehwe obi aye sika ko bia no wona eye tonsuo ma empopo the whole Ghana or number 1 na Adjei Sikapa ni yakramo nyame yaduma da sene ye besa hia te efiri wasreso enkudia ochiri kwae nipanso yede etesa omebia ewona mamrenti ya mamre mumien somuye amamre yede tonasio